Hiob Tinson. Enye akudie na ewo homa odasani asase so. Na ne na te se opani na. Se akwa pre onwunu ho. Ne se opani hwe na paade kwan no. Sara na wama madi abosomi hunu. Na wabu ohaw anadwo amame. Se mekwada meka se da ben na mesore na anadwo atwam akro. Odefata fono me kosi ahimadachi. Me hunam fra moa ne dote abon. Me wede ayetwan na erifri nsuo. Me na ye haresene onwemfo akurokuruwa. Na erihi na ndaso biara ni ho. Kaisa me nkwa ye mframa. Mani rensan enhunu papa. De wo hu me ani renhu me bio. Wani tua me nso na me ni ho. Sade mununkum sa na ekro no. Sara na de osane kɔ asamado no remfru me bio. Orensa ma ne fie bio. Na ne tena bia renhu ne bio. Entime nso merimu ama no. Mekasa me honhoma ho hiehia mu. Mesie pini ma rehuo mu. Meye epo ana asuo mu bopon. Na ema wade awemfo sisi me ho. Se me se mempa be kyekere me were. Na me dabra be dwodwo mapinisie no a. Ene wode dayeso hye me ya. Na niso ade hunu mu na wo ma me bobinim. Na ema me kra yi mene boni wuo sene me nompe yi. Afono me rentrase da jame na me na ye huhuro. Odasane ni hwan a ubu no okese na wodwene ne ho. Na wo hwe ne da nopa. Na wo ta so no hwara. Orinyi wani mfiri me so dirikosi da ben. Wonya me kwan na me mere ntasuo mpo. Ma ye bone a eda na ma ye wo. Nipa hwefo. Ada na wode me ayewade a wone no anya. Na madane adesoa ama me ho. Na ada na womfa me mrato mfiri. Na wo ma me mfunso ensren kro. Na afi medam futurum. Na wo behwehwe me. Nso na me ni hobio.